Ebusuya wa be fontentan fide kese ne so no oduru ho a nipa a woje ne ho me na abu ne ho fompa wontentan fide kese ne so no Kuami Eugene ne housemaid Mary a woni ne gya edwuma ye ne na tetem kurakura ya na nsemu nsema wokeka wa abonten so no ebi kasetia ne bi di na tem ne ade sanse yesese obi epagya ekohwe enkwa ye mpagya no enkohwe wu ntino omanfo bi kyerese Abaya Mary were ungrateful. Just neni nso ade bi obi ebeye ede ama no eno nam so mo be kan nsem bia na ade na yankonkodan sori a fufura san ababetum ewo abefuntentan fide kese no so no ya TikTok star Asantewaa ya nanse beto dwa se yaje ne account efiri nsem yin da yesu bi ede ama ne TikTok star Asantewaa akopiem ewo obi man so abrochirima mu enna no nso ede na no disem ede atodwa na dwenkyerɛ kakra ne nka wo kyerɛ ede afa se mekobi no manka bi de na enkoyi enna wo kyerɛ se Mary wo kyerɛ se Kuami Eugene amwa fenti saa asema abaye kan ani Asantewaa etia wo muni se kunum abaye friends Mary etia wo muni se kum kyerɛ se wo Asantewaa wona ye kan wasama na wusunyi abaya babetutu bi de amane Asantewaa papa membesa me kasa be tintin odahuruma yankɔhwɛ bi emfambra ba before that no Asantewaa de no quick yenti enhwɛ emfambra sisia Mary into se come you jam on fenti anyhow by heart Mary Ebusu Asantewaa de na me no mienu akɔhwɛ de aban very quick one I say kuku kon no na eno akire na yenu aba Mary ono so de warning change pa de aba betu form de ama Asantewaa kire se wonhwom ending lame no na kana sema na wosu na de waka kire se wuye na awo bi na wawo a wonhwom enhwe ne ba ebusu yenkonkɔhwɛ Mary so de emfambra sma Asantewaa no Asantewaa say whatever you call kawanu tum Asantewaa kawanu tum woni ye ka wasema na wusu ye ka wasema na wusu me pa ucho wawa hwemu na hwoba wati hwemu na hwoba me mba wa besuye sada me kan wotiye me so me mame otete me why kawanu tum fanu bra na me boso ma kawanu tum why hwemu na hwoba na ehia wati wotiye de ameka kire won me ne nko waso we any ensema Mary so edi ababetu edwa abefuntentan fide kese no so no Mary wo gye no home na papa ewo ho onso wadwene e kire wo sen se de abaya no eye no ebeboa anase be yanka wonjai kura odaruma me here comment section na say subscribe to YouTube channel like na fe sign share mame macro